obi am person dey share go what baby is it the business for no can be to mo chi say saban ye de we ye nyire wie a o hand over my business for the man na gen ne me nim ni say ankomampani de sabe okono krechi a e yo man no asede abusua de mobambi nanso oman no ene na asede say ohwe say ye besie no enti ne state barrier for your mobibia akwaba shronko edibatuma GHSO muniaba musumfo na ama owusa eni na sabe ebe piemu ewo mote so na nia no efa nyame yadoma wo china da ye former president JJ Rawlings sabre ye busuafo eni aban timatena ya dwonkro aye nhyehyɛ ya nhyehyɛde a kyese wo metimi ede aka ne chikrakrakrakrakrakra na sa hyɛde no enia achi no entinsem ennam famam sɛ de ma no etwentwen so kra sabre ya chimu ama na bedum pepe so we ene se ebusuafo otwenetare se wo ye former statesman se wo nye statesman no wo mo de hye wo fi ebusuam no obi fi ebusuam so de na te se ebusua de nti se wo wu a no wo mo ene wo kwan so mekire bia ye besie no wo na enso ye nim se ye man mu no wo bia wedi mampani pen ewu a also no ye obia ye de no eko especially osakwa military man na te se ye military ye cemetery so wo ha ye betimi e de se no wo na nti se sia de yo ban no enti ebusuafo no na wonya emu no enfambo mo ana se aban eni ni hyehyede so ni wontie no kwa se fata so ebusa fo we de ye ja ama Ghana fo no obi aso timi aka na ajo e de fan se nti fo ni eno waso edi enkomo no echi peni me ma akwaba ebatuma GH so ya enia openi monsieur ye former president JJ Rawlings Cecilia de afena nhyehyɛ de atokwa mu a ye pen krabre ocha na so de nyam no asensensem na mfem mu a ebusafo no etwe se wo mo de hye no yemfa mo na te se wo mo ensie no aban so ewo ye asudi se wo besie ne se aban mu nipa ate se wafi mu nti na te se de ekɔ no wadwen efa wo ne sen ocho ma adwen ne se abusua de edi abusua nti no wo mo se abaye former president de ama nyame ato ne nsa afren nti anhyehyɛ no ne madwene mu dia ese president o tie akonwa so no ekone former president JJ abusua ehia na omotena se etoto no mama anti ase ye adwuma efunu ne de ye yakanfo no obi wu a eyabusua edia na minim voterfo no anhyehyɛ ye de enti me de madwene ne se aban no enko na busua ho no mo nkotena se na omo nye enhyehyeye na wo munsie papa no na antiase anya dwuma eja we die asesa enkomo ne die se na bebi abedu die yegidi se aban ene obisafo atena se dada but akwese still na wo mo twen se funi die se wo mo enko wo mo krom na enkofo so kika se the way wo mo twen there because aban na te so no enye aban a wo asem se woni se ye ka ye nyan mo voter rating dia na te se NDC amemo no ene wo mo pe eno anti ene busofo na che no so hu ne se me ni president o te so dia e wo mo se dia wawu former president no jeje no wawu dia nanso so anya bia no obedi o man soda eninti no we ni nya politics ensam ye ka policies ensam a papa no kro te ase na NDC fo no ede na omo de ye no omo ye no potopoto na ne de wawudi a mo hu se munipa wu eninti no media meni na busua de a aka me forget na meni apan no o te so sitting president na tenase ayantotoye na mo NDC fo nso mafrem amama bebe ka ho eye nyina ayantotoye na yasie papa no na nipa wawu no mo be politics nsam de a menko am de me no mo nyadwen no mo nyadwen na eja akoye wo kire na yete se yepe ne krabe kakaka no de mpa na obeka ade atachi ye me de tachi ne se nyina no ye papa no wokọ anya bie nipa de obie ni wa watini kosi obedi sue sebe mpanifo se obie utwasa no onim se na chi akira e de a utwasa no a wachi kakra be chia
nti wɔn a wɔayɛ wɔn bɔne wɔn a wɔayɛ wɔn papa nyinaa ɛdɛ me suggest sɛ obiara mfa biribiara nto nkyɛn na yɛn nyinaa mu na yɛnkɔ pɛ ne korabea nso maa adwene no ja ebɛda wase na ebusuafo yɛto aso mama wakɔ aba ɛde ba tuma Jesu yɛnua dadi nyame yɛ adom a wɔkyena ɛne yɛhyɛ ɛyɛ hyehyɛdeɛ ase hyehyɛdeɛ to fam sɛ yɛ mampani dada former president J.J. Rawlings yɛpɛ ne krabɛ na ne nua mu no asɛ ma nso twin na mfama mu abusua kye sɛ yɛfɛ mu ni mu ɔmo na tese wɔn kɔsie sa sɛ yɛyi to nkyɛn sɛ wabɛyɛ mampani pɛnkra wo sa yɛ ɔhene efiri ɛyɛ wɔn kurom no nti wɔn ma no kwan na tese wɔn kɔsie no ɛwɔ kurom no nti de ɛkɔ no aban nti abusuafo no anaasɛ aban ani hyɛdeɛ da hɔ dada atese sɛ wɔn no wɔn kwan sɛ obetumi esie mampani sɛ aban nti abusuafo no sɛ obi afi abusua bi mu ansa na wɔyɛ ɔmampani nti sɛ na ɛyɛ no sɛ aban yɛ deɛ ne deɛ nyinaa wie a na wɔn hand over ma abusuafo nipa ma gyen nti deɛ abusuafo no de bɛyɛ deɛ na wɔmfa ma wɔn de ayɛ wɔmfa ma deɛ yɛ nti metu ase yɛ wo se aban betumi ayɛ do betumi ayɛ bɛn hyɛdeɛ bia state barrier ne deɛ but ewia mu na kasakasa de wɔmfa ma abusuafo yes nipa ma gyen oh na eja na wo kasa de ade sɛ ebɛka sɛ fitete mampani phone wu yɛ kra yɛ hu sɛ yɛwra Kwame Nkrumah wɔtɔ na nan mo nse do ɔdihye yɛtɔ so me nso sɛ ɔma afa no ɔhene wɔ ne kurom na scripting to say yɛ aigbefoɔ no yɛfunu enda baabi nti dɛ bɛn bia ne sɛ ɛde no kɔ fie na mo nsi ɔmo ade ɛfo na dadi wede mi ntwa no ebi so kika sɛ akwete de yɛnua no mo amo botare de no mo pɛ NDC asɛm ti akwete nya NDC na wa ba mu ntina mo pɛ sɛ mo nkye ne dendenden ma aban na sɛ aban ne ho nkye no NDC ɛyɛ NDC ne wa ba mu obi afi baabi na obedi president obi afi baabi ebi asɛ bi antumi di president ɛbi basi betuma bɛ di president ati ati nti ɛyɛ sɛ ebi obi fi baabi dia butafo de ka no nti ɛwɔ asɛ obi apɛ de di o obi apɛ sɛ de di aba go what baabi nti de butafo de ka no bi tɔmɔ ekyi sɛ aban yɛ deɛ ɔbɛyɛ nyinaa wie a oh hand over my butafo de ma kɔn na de na ɛda we deɛ ɔkya yɛ hyɛ ase na tese deɛ na wɔka kyɛ Ghanafoɔ ɛfa yɛ former president ni wo na tese yɛpɛ no krabɛkra wo deɛ sɛ ya deɛ ka no yɛ butafo yɛ butafo sɛ yɛ butafo yɛ akɔ yɛ no sɛ bɛtena sɛ kakra kyɛ ama yɛ nso antɛm amba no saa ɔwɔ kuta deɛ kwantimi nde de ɛhyɛ no sɛ awoma kwan na obi antimi kɔhyɛ no What you say? Oma kwando bi atu se there protocol say da ho no say bi okwa no smarts ni social we no bi atu ko hwe. Aye ma ye pen ka da fe fe. Better was I'm sure. Every time for here to asu. Abe ma ma akwa ba e de ba too much eso. Me so mejo so many aba. Ya be ma ya me aduma china dai e na te say ye your former president ni ye yo ase. Na te say utbeka ya wo mu date edi kan ba bo nti na te say date no musa tre say because na akwa say busuafo no ani aban no ntimi kwa dwukom na ni nya no say na busuafo tre say emu no ye fam omo ni omu nsi omo de hye ade ese nim say wo yobi a no edi mampani pe nti se sia no aban ni nti busuafo nsem wo mu ka no mu fa mo de hye ma because obi wu a ne busuafo de sim no mu fa ma no nkosi o na say aban ni hye de da wo no eso yo where am sapa yetini say ye mimi ni mini say akomampani de sabi okono krechi a eyo man no asede abusua de mobambi nanso oman no ene na asede say ohwe say ye besie no enti your state barrier okay your state barrier na saying sabi ye mampani atames owu yero abusua enso abusua na mbemu say yenkosie ni wonu krom ye state barrier wa kra ama obi agitu mu ma yesie ni fefefe ama hokɔ sesia yakɔ na so nko eden akɔyɛ ne nkae na so kɔyɛ ne nkae te ede na ndedie mampani Jerry John Rawlings akɔ ne krechi a abusua sɛ chinchina chia yemfa mu ni ma me to me for me ni die
say aban no and make sure say man state barrier ama the whole world ne Ghana nyina yehun say the man pani dada wa wu ko no aha and you see it say man foforo bi if you be so mu crazy a simple say you bon sa ha and you see no to say bibi ni mpo a wrong na omani nyina tiase ebusu atiase na emi ama foforo mpo ba ne nkaye abehwe ne nampo a simple dance ebusu ne ka say chinchina china isa say bi oyo hinti no yensa hu say yamfa ne nko ne krom o ne de ebusu ya be sire say ebusu no nsom no monti ase say oye mampani a wasuma man no atwam ho enti ebe possible say oman no ene esie no anya abusu de bobam bidie na nso wakoye oman nyina ajapade de say oman no ene esie no enti ebe say wedi abusu no amonti ase na oman no yesie na nya fefefe na nti ase nya adwuma amanfo ke ka say de nti a ebusafo tule tare ne say yehwe ni anmo mo tare juna ya ban ya wo pepa NDC America no na ko yese nyo mo no mo wa be mu tse nyo mo no me mpinfo be mu tse no na tse ya mo tse me bia ban we si wo mo mpenti na tse wo mo pese wo ni sesa na eko antisa nye ban ya boss you know pe bibisa ye nanso emremu no sa na tie se o mampani wu anya busu na sie no reality is a fact se o mampani wu anya busu your mind no in the sea no your man crab ya fine e betima ba ne say abusua no be claim de nanso me dream bibi say anka emra ye be sie no na abusua yamfa emu no nko the chrome anko ye senia normally yeah no like if you betimi not to for some hours be na I'm morning no I'm morning no your morning we are then they bring him back to Accra where he's supposed to be buried enti we dey best rebusia say abusia enti ase na omomo mine see enye party ase enye politics na say party no your mind ase dey mremo mu ni ma eso mu we na so be catch them they have to know say Mampani bi ewu ayo man ni sie no nya busia that's what me I know that is a fact okay thank you me ya be ma nyame ya dmo wochina ene ye sha se pe ni kabe na de na voka check na for enia se de chato kan kaka no yo we de me so make kan say ye di kan ye ma busia ya akọ na afensu o mampani so no ye man say nyame nsu no on friend o kuma papa fan to baby na amani nyina ni nji say ye mampani wa be bia mayen abebia mama yebia ma the world entino mama no yesu ye mano say nyankopon sue no ofa no ntu na kuma mu no nchi no fefe na dachi bia no ebishia oswai mu ntino ye mano say and you know like I don't know how to put it like ye mano kwa nyame nsue no akuma mu no so kakra ameka no ye be wase ebusa for ye to aso imi ma wa akwa ba ediba tuma Jesu. Thank you. Mommy, wait your former president JJ Wallace, me at Mochina, and ye share ni yo asena, ebusa for nature. Say emuno, yen former munko si sense we mode she biem so sa yo hine, e wo mukrum na wono fo so de. One more edition and carbon so. Na some man so we abanya mo bisofo no anase wondi enhede se wo ye aban mu nipa na so statement yen sin sakwan so what we find them no say. Oh, meso say ye Ghana fo. Meso ni amadwen kire me say jeje no wa ye bi. Wa ye bebrebe ama Ghana. Enti abusuafo no say omo so omunya abotre. Ema ye aban so no oye ne de because he's not just an ordinary man. He's a brave man, a man who have done a great thing for Ghana. So we need to honor him. So if the government is ready to take all the responsibility, fine. The family should allow government to do it. So all the whole Ghana should do their own. Then later they hand over Rollins to them, wherever they want to go and bury. And I believe that government will appreciate that. Because by then nobody will blame government that when this thing happened, he did not mind, you know. The whole thing I've turned to like a politics, something like that. I was even coming to that point saying, said the interviews are funny, say, the people of the Volta region are
mostly NDC. No. That one is just I would say that it's just a mere mind. People who doesn't think deeply, you know. You see voter raging. Votarians are not, all of them are not NDC. You understand me? They are not all NDC. But when somebody is dead, he's dead and gone. The soul is now with God. So they should allow the man to go free. Even no matter, you know, people are judging him. He's doing this and that. But all the same, let government do his part. So after when government has done his part, then they hand over him to the... You were saying that JJ made a mistake. No, I said it. I said that JJ made a mistake because I believe that every big man or every statesman have to make a will. That, when I die, or maybe I'll go and die in London. But nobody knows his end. Yes. I'm here. I don't know where I'll die. Do you understand? Yes. So you make a will, that when I die, my children or state should do this. After this, then family have to take me to wherever they want to take me. Because they say he's a chief. Yeah. They need to honor him too. Yeah. So this one is not something that we, the airways or the Angolans, will be fighting about it. Okay. They have to come out as polite and civilized people. Okay. Then they do that beautifully. Mommy, there was once a report about our former president, J.J. Wallace-Wells. He was speaking to people in Achimota School when he said that when he dies, he wanted to be burnt. That is, ashes be spread in the Achimota forest. It's on record that he said that whilst in an interview. So we know that he's also a statesman, and statesmen are not buried in that way. So is it not like his will is not in accordance to what the procedure is? That's why they cannot depend on the will that he wanted people. Like, are they standing on the bending? No. He just said verbal. Yeah, he said it verbally that when he dies, he wants to be burnt. That his ashes be spread in the Achimota forest. To me, you know, Ghana, we have a culture. Yeah. But as a big man, when he said, but one thing we have to say that, like, he has something, then they will stand on it because people doesn't lie. But this one, saying it verbal, family now, they are frustrated. Government too now is frustrated. We don't know which one to do. So the best thing to do is left to the wife, because she's the one who used to sleep with the husband. Yes. So she's the one who knows what really Rollins likes, you know. So everything is so right to her. Because even the family cannot involve themselves too much like their wife. Okay. So, Mommy, as tomorrow is the day that everything is beginning, what do you have to say to Ghanaians about his burial and everything? Like, he's finally being buried, so everything is going to be settled after his burial. So, what is your final words to Ghanaian about his burial? My final word to Ghanaian is we need to appreciate him as a father. He's one of the best fathers we have got. And we need to give him a welfare and then, very good defeat burial. Then we say bye-bye to him. May his soul rest in perfect peace. Thank you very much. God bless you. I wish for here to us. I'm about Edibat Majitso. Joso. Biaboko. About the other one, I'm sorry. I'm not doing here. Now, Yami Aduma watching a day na yeshe, the former president J.J. Rollins. Ni yo na kwese manso wo ati se bi for twese ye fe mu no enfo mo no wo mu kosie omo de hye yesu nim se aban so hyede mu no se obi a wa mampeni pe no yensie no ewo ye aban otete na se wonsie no ti sa manso ye koso bi emfa no betima ka fon ye se abusafo ni demand body no amamra kwan so no se bi obi wu a hu ni se like se yesi no nikuma abusuane kuma to omyem ba wakwa statement no mka no dey say ma ban so nti na abusuane ka no na omye yini yo mfa body man no kosie o yidi se no beboa say aban enye totoye no munye ni state very won fa into in state no obi a mention bi omye bibia bia no mde mu na kuma abusuane sana wo pache sana me pache sebe ya ebia se abusuane sa afedu na so person ya mamre bia ebia body ni bebe omo na ebia mo person ya mamre amamra nya fe no mo be faka ebi afi ho abaha je ntabani nti no maka no ntu sano nyemo no beboa na enkofo kika se de anam sama te se bisofo ni abre ni se abaka ye wu ye na te se ni ntena mfam se enkofo pese wo mbu ni mo wie
ne team bi na sɛ ɔmo fa nkɔ nya poma deɛ no na ma ebusafo no ni abrɛ ɔmo competition o di sɛ saa betumi aba ne saa me nua ba me implementi asema o kan me yise o kan nti sɛ me dem nyini sɛ usi kana de yɛse aka ɛdɔso nti bi bisa ba yɛ hwema me to me ɛyɛ sɛ wi ɛfa bɔde ma na wonji ndi sɛ yɛ ebusafo no ti ɔmo chi nia ne sɛ so munim sɛ bia sipen sɛ o mampani ato a yɛ former president atam no so toye no aban a ɔte so na sie no atesiesie no asumdwe park a afie ne afini a yɛtumi kɔ yɛ amamre wɔn ti ti ɔmo chi nia betumi gyina ne sɛ amambo ɛwɔ mu ne enyo amamre mu enti ne wɔn chi hu ne sɛ saa na ɛkɔ still me nyini sɛ saa na tie me nyini sɛ saa because impo saa na tie mpo me hu sɛ yes ya family ani ta adwuma hu sɛ na papa je friend say na busuafo no yɛsɛ na ɔne dema this current president like ɔmo yɛ kakra nti me nyini sɛ no ntino mo twe me nyini sɛ no ntino mo twe me nyini ku jiri sɛ amamre nkwan tin wo mo twe e bi amamre kwan so ana ɔmo no body ɔmo sɛ sɛ bunya me di mampani a sɛ state nyina yɛ nyina waba yɛ nyina yɛ de yɛ hye but me say sabani beti na supoma de meka say on famo mo fanko nyahwe ro mo nya yie no ha bibia sie ane say etwaso mo de mo mo konfo na wɔkyena yɛhyɛ eyiyo no ase no deɛ na wɔka Ghana fo bibia sɛ yɛpɛ no krabe kakra na asɛm bɛ ne twa to abɛsɛ bonka ɛnto abɔnten e ka hyɛ Ghana fo sɛ even do for free sane man de sie no obia sɛ bi nipa wu a yɛn kana chia sembɔne yesi bi obi am forget na sebe eyori ni nyame ntamasem na nyina yin support ni amu ayi no na yeni nkoso bi nkoso sumdwem ya betima ka Ghana fo no ni e beda wasenya ni ensure